Yada Radas on the Pensor community. That's all we say as a moment. In Yamia, we are assassin name is your dorsey. So I open the shop for mass. And right, your ability was saying, so one kind of dear actually, you won't just some of us. So I said, what they would was some between for any year. No man wanting some tea for. And pine is all my wanting that's not amount. Says I was some emerald 2 million some emerald more team already. And that's only one and that's one. And the open in for Jesus Christ. I'm sure to me one by Amen. Ramen said, the best straight better for boy, what can I feel? Johanny, St. Brown, 80, a 2 bar corn. And to chill bar corn, and Janine, our pa, the mistress said, in a vehicle, may it seem. You have it as a papa, a 2 bar corn. The mobile who see a Diamani. John 11. Lazarus Yabi. Now, Oyarifo bi or her, all of friend Lazarus will free Batania. Maria, Nini Yamba Mata Crew. Now, a Maria or did in Muhin Hamstra, a Radi. Now, or didn't see me prepare and now, no. Nimia Lazarus Yabi. Enti nimia no suma ba ne nkyɛnse Awurade hwɛ deɛ wodɔ no no ya na Yesu tee no ɔka sɛ yadeɛ yi nyɛ owu yadeɛ na Onyankopɔn anim onyam ntira sɛ ɔbɛfa so ahyɛ Onyankopɔn ba no anim onyam enum nso Yesu dɔ Martha ne nua baa no ne Lazarus na afei ɔtee sɛ ɔyare no Otna afa hɔ no ara na ɛno akyiri no ɔsi n'asuafoɔ no sɛ wɔma yɛnkɔ Yudea bio asuafoɔ no sɛ no sɛ Rabbi na nsa yi ara na Yudafoɔ hwehwɛɛ sɛ osiw aboɔ na ɛna wokɔ hɔ bio Yesu buaa sɛ ɛnyɛ nɔnhwere 12 na wɔda baako na obi nam awia a onsunti efiri sɛ ohuru wiase han na sɛ obi nam anadwo a osunti efiri sɛ han inni mu ɔka yenum na ɛno akyi no ɔsi wɔn sɛ yɛn adamfo Lazarus ada mekɔ ma onyane no ɛna asuafoɔ no ka sɛ Awurade sɛ wada a ɔbɛsɔre na Yesu deɛ ɔka ne wuo ho asɛm na wɔn deɛ osusu sɛ nnapa ho asɛm na ɔka ɛna afei Yesu see wɔn pefee sɛ Lazarus awu na mo nti ɛyɛ me sɛ muni hɔ na mo agye adi nanso moma yɛnkɔ ne nkyɛn ɛna Toma ɔfrɛ no ata no ka kyerɛ ne mfɛfoɔ asuafoɔ no sɛ yɛnso moma yɛne no nkɔ na yɛne no nkowu ɛna Yesu duru hɔ no obehunu sɛ ɔde ɛda no mu nnan dada na nso Betania bɛn Yerusalem ɛbɛyɛ kwansin 2 na Yudafoɔ no mu pii aba Marta ɛne Mary nkyɛn sɛ obegyam wɔn nua no nti ɛna Marta tee sɛ Yesu aba no okuhyia no na Mary adeɛ ɔtena afie ɛna Marta si Yesu sɛ Awurade sɛ wowɔ ha anka me nua barima awu na sɛ mpo minim sɛ bibia wobɛbisa no Onyankopɔn no Onyankopɔn de bɛma wo Yesu sie ne sɛ wo nua barima no bɛsɔre bio Marta sie ne sɛ minim sɛ ɔbɛsɔre minim sɛ owu sɔre mu no da edi akyire no ɔbɛsɔre Yesu sie ne sɛ mini owu sɔre ya ne nkwa deɛ ɔgye ne die
sɛ owu mpa obenya nkwa na obiara a ɔte aseɛ na ɔgye ne die no ɔwu da wogye yɛ di anaa ɔsɛ ne sɛ ane Awurade megye me di sɛ wone Kristo no Onyankopɔn ba a ɔba wiase no na ɔkaa saa no osii mu kɔfrɛɛ ne nua Mary kukuom sɛ kyerɛkyerɛfoɔ no aba na ɔfrɛ wo ɔno nso tee no ɔsɔre ntɛm baa ne nkyɛn nanso na Yesu nya nhyɛn kurom mu na ɔwɔ deɛ Marta bɛhyia no hɔ ɛna Yudafoɔ a wɔne no wɔ efie hɔ gyam no huu sɛ Mary a asɔre ntɛmtɛm afiri adi no di n'akyi kaa sɛ ɔrekɔ ɛdam so akɔsu aduasa mmienu ɛna Mary a duru faako a Yesu wɔ no ohunu no no ɔhwee ne nan ase ka kyerɛ no sɛ Awurade sɛ wowɔ ha a nka me nua bɛyɛ me ɛyɛ mma Yesu hunu sɛ ɔresu na Yudafoɔ a ɔne no baa ɛno nsu no ogu ahome huhuhu na ne ho yiraa na ɔkaa sɛ ɛhe na mode no toeɛ ɔsee no sɛ Awurade bra bɛhwɛ Yesu sum ɛna Yudafoɔ no kaa sɛ hwɛ dɔ a wɔdɔ no na wɔn no binom sɛ oyi a obi onifirani ani sɛ anka obetumi agye oyi afiri owuo mu ɛna Yesu gu ahome ne mu bio na ɔbaa ɛda no so ɛyɛ ɔbodan na obu ɔboɔ no hini ano na memfa ne bio ɛna Yesu gu ahome ne mu bio na ɔbaa ɛda no so ɛyɛ ɔbodan na ɔboɔ hini ano Yesu kan sɛ muyi ɔboɔ no deɛ wawu no nua Marta see no sɛ Awurade sɛ sɛ deɛ ɔbɔn wɔdi nanan Yesu see no sɛ aka makyerɛ wo sɛ wogye di a wobɛhunu Onyankopɔn anim onyam ɛna oyi ɔboɔ no na Yesu maa n'ani so kaa sɛ Agya meda wase sɛ wotie me na me deɛ menim sɛ wotie me daa na nkurɔfoɔ a wɔgyina ɛhɔ no nti na meka saa na wagye adi sɛ wo na wasoma me na ɔkaa saa no wɔde ne kɛseɛ teɛ mu sɛ Lazarus fibra na nea a wawu no adi ɛna no mu no ntoma na nea a wawu no firi adi ɛda no mu ntoma kyekyere ne nan ne ne nsa na duku kyekyere n'anim na Yesu sii wɔn sɛ monsane no na moma no nkɔ aduana anum ɛna Yudafoɔ no mu pii a ɔbaa Maria nkyɛn no na wɔhunu adeɛ a Yesu yɛeɛ no kyii no di Awurade asɛm ni amen. Praise the Lord. And young brother Deacon Boahen ase. And they share say any Awurade to say na Awurade ɛde ato makoma so ni asɛm nkyɛn nyinaa no anaasɛ topic a mede ama no no ɛyɛ mmerɛ a anidasoɔ asa amen sɛ ɛhwɛ asɛm yi a ɔkan a megye sɛ ɛyɛ asɛm a yɛate no mprɛ bebree ɛfa Lazarus a na ne nuamaa no yɛ ɛne Mary ɛne Marta na sina kyerɛsɛm ne kaeɛ no ɛsɛ Lazarus ɔyaree ɛna ɔmo somae sɛ ɔmo nkɔbɔ Jesus amanneɛ sɛ Awurade deɛ wodɔ no no ɔyare na sɛ na nyinaa yɛnim no Yesu ɔtwentwɛn ne nan ase nti mmerɛ a ɔduru hɔ no na Lazarus wawu na asɛm yi pɛ sɛ nsɛm bebree na ɛwɔ mu na deɛ mmerɛ nti no yɛntumi nhwɛ ne nyinaa but ɛbɛyi binom ne abɔbɔ so ne adwendwen ho na yɛgye di sɛ ɛka sɛ obi a Awurade dɔ no a na gye sɛ saa nnipa no ɔyɛ obi a ɔde ne ho ama Nyame ɔyɛ Kristoni mapa praise the Lord na wɔn a wɔbɛhwɛ sɛ obi a ɔde ne ho ama Nyame na yɛasoma sɛ saa nnipa yi ɔnte akɔ nti Awurade bra na bɛhwɛ no kei na yɛbɛhwɛ sɛ ka nipa wobɛtutu mmirika Jesus wobɛtutu mmirika na wakɔ na wakɔsa na ɛreɛ na nipa no ho atɔ na dan na ɛbaa sɛ yɛagye nkwan ɔtwetwɛn ne nan ase
na say yɛkenkan yɛ no ɛsɛ oduro hɔ no na Lazarus wawu asɛm yi sɛ wodwen ho a ɛsan sɛ yɛn a yɛkenkan no nim na awie yɛ ne ti no ana yɛfa no biara kɛkɛ ba sɛ wonim awie no sɛ yɛkɔsi yɛ a ka ɛyɛ asɛm a ɛyɛ ahomte sɛm paa sɛ wosɔre a woba sɔre wotua wo tight offering time ɔde abɛtom woba prayer meeting pɛsɛ da sɔre a wɔn nyinaa na wɔn na wɔba na sɛ woyare a wonim sɛ saa nipa yi agye nkwan yi te sɛ otumi gyina baabi koraa ɛka asɛm na amanfoɔ anya ho ayaresa na obi a kɛse Awurade wodɔ no deɛ yɛn nyinaa yɛbɛ expect na sɛ yɛbɛhwɛ sɛ kɛ expect sɛ obetu mmirika akɔ na nipa no ho atɔ no na ka hyɛ nipa bi kora nkran so saa nyame wode wo ho ma na sɛ ɛba sɛ wo ho aka te sɛ ɔnni hwampɔ nti ɛyɛ asɛm a ɛha adwene paa sɛ ne yɛnim sɛ Yesu hunyane na nka ɛmu bi ɛbɛha yɛn paa nti dɛm yi bisa sɛ wo a wode wo ho asi hɔ ama nyame sɛ wokɔ tebea bi mu a nneɛma ayɛ den ama wo a ɛne da so asa ana wo hu ne sɛ ana ɔkɔn dɔ sɛ wobɛbɛ nyame fie ɔkɔn dɔ sɛ wobɛkɔ so ayi wo tight ɛne offering no sɛ wobɛbɔ nyame adwuma ɛnanom ebia na wokɔ wowɔ tebea bi mu ana wofa nneɛma bi mu a ɛkyerɛ sɛ nnipa bi koraa ho no ɔmo ɛte akyi a ɔmo sɛ na bɛda yi nim sɛ ɔkɔ asɔre kyerɛ sɛ ɔka ne ho hye ɛwɔ nyame dwuma mu paa na adɛn na wɔkɔ saa yɛ wɔ mu adɛn na wɔkɔ saa amanneɛ yi mu onua sɛ wode saa berɛ no a na sɛ woanhyɛ wo sapɔ mu di a anhwɛ a kristoso mu koraa no wobɛgyae akyi sɛdeɛ ɛnyina anim no Martha ɛne Mary ɔmo yɛ nipa a na ɔmodɔ nyame paa te sɛ yɛka atwerɛsɛm no baabi koraa sɛ mmerɛ bi obi frɛ Jesus sɛ ɔmmra na ɔne bɛgyidi na saa Mary Magdalene Mary a yɛka ne ho asɛm no ɔna yɛfrɛ no Mary Magdalene no ɔkɔɛ no ɔsɛ aduhwam perfume a na ne bɔɔ den na ɔhwɛ gu Yesu n'ase na ne tirinwi ɛmaa tirinwi so deɛ ɔmo ne ho agorɔ koraa ɛna ɔde pepaa n'ase na obi a wasom Yesu saa wakyerɛ adɔyɛ anante mama no na ne nua bɛrima yare ne asom afrɛ wo a na wobɛka Yesu watwe w'ani menim deɛ wokɔ menim ɔyaw ane amane bi a wofɛ wotwe mu a wante ase ɛfiri sɛ woyɛ obi a wodɔ nyame nti no sɛnea Lazarus deɛ no nti na obi a ɔdɔ nyame deɛ yɛhwɛ sɛ nyame ɔbɛtu mmirika na nkakɔkɔ abasa no yareɛ anaasɛ ɔnkɔ koraa na nka ɔntena bɛtɛne hɔ na ɔsoma no asɛm nka ɔnya ade foforɔ ɛnim sɛ kyerɛsɛm wayɛ bi bebree saa na wo sɛ bia wɔte bia bi ebia yareɛ bi ɛdi wo nya ebia asɛm bi akyerɛ wo so ebia abrabɔ no wohu sɛdeɛ ɛso wɔde da so nyinaa ase amanfoɔ ɛserew yɛso paa sɛnea Lazarus so ɛkɔ saa tebea no sɛ ana yɛ na medi kankan no yɛnim sɛnea asɛm no ɛkɔ awie nti ana yɛfa no toraa bi kɛkɛ but Lazarus gye sɛ ɔbrɛ ansa na ɔwɔ sɛ na ɔyare nyɛ sɛ ɔte hɔ ara kɛkɛ na ɔwu yɛ nti obi a wɔayare awu deɛ ne te sɛ ɔbrɛ paa nti saa na no so ebia wokɔ yɛ obi mu ebia wokɔ wofa nneɛma bi mu a wɔte ase but deɛ ɛsɛ yɛhu ne sɛ yɛ Kristofoɔ a anasɛ deɛ ho nyame a ɛno nkyerɛ sɛ yɛnkɔ yɛ wo ɔyɛ wo deɛ ɛbɛba ba sɛ ɛba a deɛ ɛnim ne sɛ kyerɛ sɛ mame ate aseɛ no sɛ ɛnyame no ɔbɛyi afi yɛka ɛnom ɛtire aduasa ɛnan Psalm 34 verse 19 a ɔsɛ ɔkyerɛ ni ama ne bi dɔɔso nanso Awurade yi ne fi nyinaa ɛno anam sɛ yɛnwo ne saa a ɛyɛ Kristo akwantuo mu ɛbɛduru mpɛmpɛ so bi a ɛnneɛma bɛkyerɛ yɛ so na sɛ yɛahwɛ yi a deɛ manfoɔ ɔyɛ ka deɛ yɛte deɛ yɛhu ɛne deɛ yɛfa mu ahwɛ bɛmɛ yɛmfi gyidie no na sɛ mmom yɛnya saa werɛhyɛm sɛ kyerɛsɛm sɛ ɔkyere nyinam ane ɛdɔɔso na Awurade bɛyi afi no nyinam a ɛbɛhyɛ yɛn nkuran na
Praise the Lord. Obia na Awurade dɔ. So Awurade ɔtwentwɛn ne nan ase. Ne sɛ baabi a na ɔwɔ no kwanya sɛ bi a osi mu na wadu hɔ no ɔwɔ ntam. Ɔsɛ baabi a na ɔwɔ no bɛtɛ ne hɔ no ɔtwa 2 days. Ansa na ɔhyɛ ase sɛ ɔwɔ. Nti ade baako a mpɛ sɛ yɛn nyinaa yɛsua fi mu no. Sɛ yɛdɔ Awurade no nkyerɛ sɛ yɛnkɔ yɛ wo. Ɛne bi wɔ hɔ a yɛfam, ne bi wɔ a yɛte. Yɛre bi wɔ hɔ a yɛnan mu. Yɛnte ase, yɛakɔ mu biara. Ebia ɛnyɛ nwuayɛ. Na deɛ meka sɛ ne yɛ ma yɛba mu wɔ. Na mo yɛmpem nkɔ yɛ. Na nyame no a yɛde ho aso so yɛ nokwarafo. Sɛ yɛkɔ so gyina hɔ na nkonimdi bɛba. Praise the Lord. Yesu yɛso yi. Ɛfisɛ na deɛ Lazarus ebi ɔkɔtoo Mary ne Martha ɛne wɔn a wɔahyia wɔ hɔ no. Ebia na deɛ wɔn yɛ na yɛ ahoɔden. Na sɛ wɔkan asɛm yie na wɔn ma osu a Yesu hu yɛ no osu yɛ no ɛnyɛ Lazarus ntia. Ɛfisɛ asɛm na ɛbɛbɔ no amaneɛ no ɔno deɛ ɔka sɛ sɛnea Nyankopɔn ne Onyam bɛyɛ dɛ ɛbɛda yɛ ɔsɛ saa yɛre wei ɛnkɔ owuo mu. It will not lead Lazarus to death. But sɛnea Nyankopɔn ne Onyam bɛda yɛ ɔno de onim pɛpɛɛ sɛ Lazarus ɔbɛsɔre. Na ɛno na ɛsɛ ɛhyɛ yɛ kwan na sɛ ɛde ɛho gyina so. Ɛfisɛ yɛnya mmea a yɛsom no onim ɛwee no efi asase hɔ. Sɛ wobɛgyina ha sisi a na kasa na nhyɛ wo fam a wonya mɛma. Ɛsɛ biribi a na meka bi sɛ ne yɛma gye wo sika. Ba yɛnya mmea a yɛde ɛho ato no ho so deɛ onim yɛwie efi asase hɔ. Nti saa nyame yɛ sɛ yɛne yɛne kyi na yɛpem kɔ yɛ nim sɛ yɛde ɛho ato no so. Praise the Lord. Ɔsoro a Yesu so yɛ no na nyɛ Lazarus a ɔgunigye sɛ ɔnim sɛ Lazarus ɔbɛsɔre. Ba na ɛyɛ owuo a ɛda n'anim no. Sɛ wokenkan kɔsi aseɛ no a ɔsɛ ɛmmerɛ Lazarus nya ne yɛ no. Ɔma na ɔfi Jerusalem aba no sɛ akɔɛ ne ho. Nipa owu 4 days kora ɔtumi nya ne no. Ɔmo de asɛm no ɛkɔɛ. Ɔmo ka kyerɛ asɔfo ɛne asɔre mpanyinfoɔ a ɔmo wɔ Jerusalem. Ɔmo sɛ no. Akwasi yan hwene afana afa kwan so ne yɛ nyina mfi hɔ a ɛbɛduru mmerɛ bi no kyɛ sɛ ɔmo nyinaa bɛsɔre sɛ ɔhene wɔama apia asi nkyɛn ɛkɔba sɛ dunu asɛ romanfoɔ tako maba akɔwɛ so ɔkuta ti obi a na mapia no asa nkyɛn ne sɛ yɛabɛyɛ nkoa nti ɛsɛ yɛ ɛyi ne fi hɔ na Awurade nhyehyɛe mu no na afta saa anwanwade a Yesu wɔyɛ n'akyi onim sɛ ɛno na bɛma Yesu yɛ dɛ yɛbɔ n'aso mu n'ekunu enti no na Yesu no deɛ ntia na ɔwɔ so ne sɛ na wɔn sɛ ɔbɛfrɛ Lazarus afi the tomb no ma na sɛ yɛ hɔ no ana obu apɛnɛ no ɛkyɛ sɛ ɛno Yesu no ɔno ɛsɛ ɔbɛhyɛ hɔ. In other words no, for Jesus to call Lazarus out of the tomb it means that he must go there. It's not yɛw a esi ɛda n'ani so yɛw a ɔwɔ abɛfɛ mu no onim ɛno na ɔso na ɛna tete ɛnyɛ sɛ Lazarus na ɔbɔ no no onim sɛ Lazarus no dabi na mada kɛkɛ Awurade nipa ni so deɛ ne wɔ mu deɛ ba nyame mu ne deɛ na Lazarus no ɛda na mada kɛkɛ ɛsi yɛ no deɛ ɛda na ɛha mo na ma so yɛ na mo se na ɛnyɛ nim na ɛna yɛhyɛ ha si yɛ ne ba bɛto nsa didi no Yesu wu a wɔyɛ no sɛ yɛka se yɛdi mu abɔbɔ a yɛnya mmerɛ ɛyɛ wu a ɛyɛ atete wu sɛ mogya ɛfiri hɔ ɛnya nsampo kwan yɛ wɔn apampa ɛyɛ wu a sɛ wo no wu yɛ no ɛyɛ wu a na yɛde ato hɔ sɛ the hardened criminals yɛkɔ ɛgya na mɛma wɔte sɛ atani brɔmfoɔ a wɔagye ewu no wɔn saa na saa ewu no yɛare reserve for them ɛno na Yesu ɔfɛ na dɛn na Yesu afi mu nnuanom dɛn na Yesu afi owu a ɔbɔ gye yɛ sɛ na yɛn nim no sɛ na yɛn nim nnuanom sɛ kan Korintofoɔ mu a ɛtɔ so mmienu ɛtire enum kyekyɛmu du wɔtwe yi do tɔn a ɔsɛ ɛnam Yesu wu a ɔwɔ yi so no nyame wɔyɛ dɛ ɔtwe aba ne nkyɛn. He has reconciled us to Christ through his death. And he has given us the ministry of reconciliation. What saying say yon so yede. Enam so entry among for Emira nche.
nti ɛna day ɛmɛ ne Awurade bɛto nsadidi anuanom yɛbɛpɛ sɛ yɛhyɛ no so no sɛ owu a yɛagye nkwa wuyɛ no ɛyɛ atete wuo ɛyɛ owu a na ɛha adwen papaapa mmea no manya opportunity mahwɛ the Passion of Christ for 2 occasions na edu baabi na wɔn stretching na wɔn to so na wɔn gu na ban na ɛsɛ bɛrima nso ɛsɛ mɛntumi ɛyɛ owu a na ɛyɛ atete paa ɔfa bibi mu paa ɛti dan akristofoɔ yɛn edi Awurade ti den yɛn sua fim edu saa abere ɛsɛ yɛ ɛzama yɛn ho yɛhwɛ yɛ abrabɔ sɛ so yɛtena yɛtena Awurade. Are we really living a holy life? Are we living right with God? So Abraham yɛbɔ no abrakonko ne yɛbɔ yɛtene wɔ Awurade anim sɛ yɛsa na Yesu bu a ɔbɛwu yɛ no ɛho ama mfa soɔ nti ɛnyɛma mmienu a mpɛ sɛ yɛhyɛ no so ne sɛ Yesu osu yɛ ɛnam owuo ne ɔbrɛ ne ateteeɛ a na ɔkɔfa mu nti na yɛn no ewu ɔbɛwu maa yɛn ɛmfa so bɛyɛ de abrɛ yɛn ɔsɛ nam ne wuo no so watwe yɛn aba Nyame nkyɛn ebi sɛ bɔnne sɛ na yɛ brɛda dikin bu ahenka yɛ no ɛno a ɔdi yɛdom yɛ asom no ɔsɛ bɔnne ɛna ti yɛn firi Nyame ntɛm waba bi saa bɔnne no fi ɔsɛ yɛn mmerɛ Awurade nkyɛn na Korintifoɔ nwoma a Paul twerɛ kɔma wɔn no ɔsɛ wahyɛ yɛn sɛ yɛn so yɛn de yɛn twe ɔmo a wɔn hu Awurade no mmerɛ Awurade nkyɛn deɛ yɛte yɛ sɛ sisi apɛsa ne ɛda nan so sɛ meme dɛ yɛkɔ asɛmpa yɛkɔ abɔgye kɛkɛ Nyame asɛmpa na asɛm yɛkɔyɛ asɛmpa twerɛ adwuma no yɛmu nipa ahen na ɔbɛma ɔmo sɛ so apɛsa deɛ mɛba anuanom the theme for the year is being a good steward in my generation. If you are to be a good steward, say you say nipa Nyame apaw ye say you behwe enuma so a and say any day you shall say it's a responsibility, it's a duty for us to reconcile others to Christ. It's a responsibility. A said a juma that children by whom I contact. It another day, and I ever near a two said it. Yes, I may use. So you should go over here. About why I can't have a ready time. So, yeah, some my ready, your book will bra. Your book bright, some ready. That's the first thing I'm asking. Did you be say the ministry of reconciliation? Say, shout the man, who can't trust him. I said, Mom, call him ready as someone. I don't go on to you. Mom was with Jack or behind you. You know, I can kind of home or some petrol. Never be saying a passation soon. And then I'm ready ever to side it. Now, they were also a passation soon. They said, Yes, we are proud. Or more one of my hand. I said, Lazarus, what? We are away from the room. Then I'm wasting our upon you, number 8. As steward of God, whom you said, Bibia, your woman. Said, I'm a friend of the mediator room. Said, your man, I don't know what they quite when you are a baby. And I said, Sikabi, I've been doing some. And that's what no in DB. See your brother see the ITR. To say, and we didn't have to Mamma, I'm fattened to you. That's a coming by as a presiding elder for English. I'm not better. I'm coming down on 1 to 2 times. Daddy, you're not afraid. Juma or the Ashes. I say, because the BA piano, and you young shepherd. You sick, I walk, you need dear walk. Just say, I'm BA, I'm doing. I'm here find boy. So, who are sorry, now 2 no more. Now, man for to drink. And as a man for a new Harrison, so can Radia Sama, and the Grand Shepherd. And I said, be a we was so dear. Woman said, Ye, national union. As steward of God, woman Shepherd, Sadius. Now, I'm now, memory as you young person, Madame, my son can ever read. Another day, something can kind, my son, my boy, said, the dear in the soul.
See a share as some year I didn't dream we are. A die used to do home, nothing that's what. A die used to do home, nothing that's what. Now, one kind of wash here and so on. Not money with us. Jesus got there on a day without hope, and the people that were around him were helpless. No one years ago, so what many animal. Now, perhaps Lazarus, with any of that, the situation even he found himself, and the place was hopeless. He but I could see it at that. And see, Ravuna said 3 days. Hopeless people, a day without hope, and a hopeless situation. But since years to kind, or catch a man in the matter said, so much dear, if only you believe. So much dear, if only you believe. I'm saying right here, did he? Yes, I believe. And see, and that day, we have something very real. We need to be a woman. If you are to be a woman, we shall say, you are ready. Me, I say, I'm not going to go. We shall have a sunny airport. We shall have a sunny airport. When to my son, we seek a son. Say the airport now. We say, and it is so anyhow. And then you found my child, my share. Almost, and ye. Wait, on to me. Our arena. You're very a school for us, a school. Want to me, really? Say I can. The sick are 7 years old. So always way. And found only the amount for air can. And found only the amount for which all can. If you are sorry, I don't call hospital here. Doctors air cancer. So I think we did. You have to die with it. They need power machine no more can and money that so be a emma. If your situation now almost said me just was what's our bemo. Who's after the map him? But say yes to bemo. Then you know and right used to draw home. Also why near magical sign it doesn't take 1 hour and answer 30 minutes. Or better than a share that was shown. I said Lazarus bra. Fibra. The American just said, to be a woman, I show so. I'm missing a whatever. Umunia, we all born fire check. We all born fire if you do near she. Was soon a woman. I said, another day, a better idea. I said, if only you believe. Only if you believe. I can't hear from woman now. The trade about antigens, and I said, without hope, without faith, it is impossible. So, GT, you want to be so ready. And I'm right, woman. See, I need to do already. Near Jessica, ever able to. The Hessin and Brabon airport. Now, see, a better ready. And I know who made me ready. See, a chair ready, dear. Obey a monster. And when you deep back. As sons and Mary and Martha, no new yammy, no more did you own Jesus, and taking 1 hour. Or Kasai, no be a near who near ceiling and none of your woman by when. The sad Sibena woman, and that day I'm not ready as a mobile. I am near Raddy Babaton Sabidi. So, when you did you already, man? Baby Lazarus, the D-Channel, Lazarus, come out. Foundation, maybe the Babashaw. David. Freddie Pierre, come out. But if we didn't have Babashaw, here's a big dish of a cake. Give it to GD and Amo. Now, Saxy baby won't be on. Rather by a such a name. Now, what you want, rather by a such a name. Assuming rather by a such a name. I fear maybe I such a name. Praise the Lord. Hallelujah. And you're not being there, GD already. And farmers and dear Marco. And family. The Nipa Eka and found money. Not my and not Emma when we are bent. And Mamma, right, to do already. Senior, to do already one. Jesus, a DT already DH and Centrally, the day you are. Amen. Amen.